Oh, praise God. Hallelujah. Odofo Nyankopon sha bebre. Enen so yeda sonkwa Onyankopon aya. Ode adom yen. Eye na adom ara kwa o. Enye ye papa ye, enye ye nimudi, enye ye nyansa. Eye adom. Enen so odomfo wadom yen ama yen kwan ne awieye. Wadom yen ama ya pomuden, wadom yen ama ye huda fafe ya ne yeke nyina ne se nshranka udin kronkron no. Yɛda wase sɛ mogya no gu so kasa ma yɛn man no nti yɛtumi keka yɛn ho wɔ mu yɛn ho ahotosoɔ. Ɛnɛ nso wasɛm a ɛkyikyi yɛ werɛ wasɛm a ɛbɔ yɛn ho ban ma yɛ nidasoɔ no yɛbɔ mpae sɛ ma honhom kronkron no ɛnkasa nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ yɛn. Na Awurade na wie yɛn yɛhu kɛse yɛn so wɔ Yesu Kristo din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Odofo nensima wakwa abade ba oti ase senjumedi yi so na yafa akenkan nsɛm no afi mwebu semeti aduasa ba konchichemu dukosi dumienu. Odofo yenti Awurade asɛm ɔse ɔyere a okita suban papa. Ɔse ɔyere a na brabo ɛyɛ papa ana ɛsombo. Ɔse ɔba ɔyɛ ɔwɛmfo na otimi ɛma ne ho so ɛyɛ ne obetimi ayɛ de aboa ebusua no saa ɔbaa no hwan na ebenya saa ɔbaa no hwan na ebenya ehwɛ sɛ yebetimi akan efi twi no mu direct a sɛ ɔbaapa no ai enne sɛdeɛ meka yɛ no mebu semeti aduasa baako ne yiyi mu edu edikosi dumie no se ɔyere pa hwan na obenya enso ne boɔ sene ahwene pa kura ne kunu akoma da ne so na se adeɛ nhia no ɔyɛ no yiye na ɔyɛ no yiye na ɔnyɛ no bɔne biara ne nkwa enne nyinara sɛ yɛhwɛ sɛdeɛ ɔkasa fo ɔbaapa ho ne kyɛ sɛ ɔbaa yɛ obi a ne kunu tumi de ne werɛ ɛhyɛ ne mu ma ne yie ɔyɛ ɔsene ahene pampo ɔsene ahene pa ne kyɛ sɛ ɔsombo kɛseɛ paa ɛno nti ɔbaa wotie me ɔyere a wotie me saa na Bible ka fa ɔbaa ho san sɛ Onyankopɔn bɔ ɔbaa nso ɔka sɛ ɔbɔ ne sɛ bɛrima sɛ soboafoɔ enti ɛte sɛn wo ne wo kunu ntam te sɛn mo nkɔmmɔdie mu wo ne kasa ɛte sɛn obuo wɔ mu so wo kunu tumi de wo hoahoa ne ho ɛdeɛ na ɛkɔ so ɛwɔ awareɛ no mu a obi bia nte ne nyɔnko ase ɔbarima deɛ na wodua wɔ ɔbɛn mu a ɛno nti wotwa ho aba yɛnka ho sɛ mmarima wɔ hɔ bibia mbedua wɔ mmaa mu no ɛno ɛna mmaa keka bɔ mu produce ano de wadeɛ mmɔho abrɛw yɛhwɛ ɛba mpo yɛmfa no nko anya mfa nto ho wohwɛ sperm cell kɔwura mobile mu na nkakra ɛba bɛyɛ abofra ɛbɛyɛ nipa mua ɛno nti yɛnka ho sɛ sebufuo ɛne ahoyayira na wode dua wɔ ɔbɛn mu a ɛka ho mɔho a ne de ade so na abrɛw ɛno nti bɛrima ɛma ho kwan sɛ bibi saa ebesi fa wo werɛ ɛhyɛ ɔbaa ne mu ma ɔbaa ma bɛrima entrusted ma wo kunu entrusted ma wo kunu a wayɛ wo ho ade a wo ne tie no untrusted onye transparent ma wo saa na bɛrima nso ma ho kwan na ɔbaa ɛnno ma ho kwan na ɔbaa ɛnrespect ma ho kwan na ɔbaa nyɛ transparent ma wo asɛm wei ɛnyɛ ɔbaa nko asɛm ɛna nyɛ bɛrima nko asɛm ɛyɛ yɛmienu nyinaa sɛ deɛ bɛyɛ yɛbɛbrɛ yɛn ho ase ama yɛ kununom ɛno na ɛma yɛyɛ mmaa papa a yɛsene ahwene pa na sɛ okunu ɛtumi ɛde ne werɛ ɛhyɛ ɔbaa mu a ne kyɛ sɛ okunu nso so no woyɛ w'afɛmudeɛ woyɛ w'asɛdeɛ ai ɔbaa wɔ bɛrima brabɔ mu sɛ ɔbɛrima brabɔ a etumpɔn brɔfo ne say she will greatly enrich his life ai ɔbɛrima wɔ brabɔ no aso twan ɔbɛrima wɔ brabɔ no etumpɔn nti sɛ wotie asɛm yi na ɔbaa wonyɛ w'afɛmudeɛ abɔ mmɔden fa nyame asɛm toto ho
na hyɛ aseɛ yɛ w'afɛm deɛ bɛrima nso sɛ wonyɛ w'afɛm deɛ kae ho sɛ nea woyɛ biara ɛho mmɔho nso ɛna ɛbɛsan aba wo nkyɛn nti wohyira ɔbaa yi wodɔ no a saa pɛpɛɛpɛ ɛmmɔ ho wode baako a ɔno bɛyɛ ne mmoa na ɔde ama wo onyankopɔn nhyira wo kyɛ asɛm no na ma foforɔ nso ɛnte onyankopɔn nka na awareɛ bi ntumi ngyina ne nan so awareɛ bi ntumi nto mpɔn wɔ yesu din mu amen ma ɛnɛ nyɛ da soronko ma ɔfoforɔ ne wankasa nso yɛbɛhyia ɔkyena nso bye bye